abusuafoɔ mama obi bia akɔ ababa Sogyaman Scafe so ɛna Sogyaman TV so. Yes, ɛnɛ ɛyɛ Thursday na ɛmɛ sɛ wohu yɛ enwumere game na kyɛ. Yes, ɛnɛ Fortune Thursday yɛate asi form gidigidi paa. Yes, na yɛnhwɛ setup wei ɛyɛ transfer from national to Fortune Thursday, national to Fortune Thursday. Na mesrɛ wo sɛ wopɛ sɛ wotwa any NLA game anaasɛ Alpha game a ɛmfa baabi a numbers no ɛna gu ha no. Yes, Sogyaman sesei yɛ fans no madɔɔso nti no ɛwɔ sɛ yɛtrɛ yɛ ahyɛ mu na kyɛ sɛ obiara nso ɛho ɛhenha no ɛwɔ ne twa no mu no. Yes, nti mepaakyɛw fa number yɛ 0246898449 ɛyɛ Black Foster ɔbɛhwɛ atwa ama kamakama. 0544137084 ɛyɛ Mr. Bafo ɔno nso ɛbɛhwɛ atwa ama kamakama. ɛna 0599212255 ɛyɛ Sister Selena ɔno nso ɛbɛhwɛ atwa ama kamakama. ɛna Sogyaman me nso me number ni yi wode sende ba me nso mɛhwɛ atwa ama kamakama. Me se enwumere game yi yɛ ma 30% commission. Enwumere game yi yɛ ma 30% commission ɛyɛ Fortune Thursday no 30% commission nti bla ne ntwa game mu fama kamakama. Afei no yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for ɛnɛ Fortune Thursday ne event number 475 ɛwɔ national no wɔto 58. Okay, nti twan na ɛkɔ soro owie no ɔma single 9, owie a no ɔma single 2, owie single 2 pɛ na wabeto single 3. Okay, to single 2 no then a 10 and 20 call machine. We are single 3, we are single 5. Now we pay auto 57.57. We are amount 62.62. Our first box winning. And to estimate 62 we pay there. Young Kucha 26 and 10 and 62 no 110 and 26 in 50, which is addition 76. Following week up we call na edaho. So come. Nti ha sen wo pay me event na no yi 50 26 and 14 nso atwa no best 3 ɛwɔ hɔ kama atwa no best 3 ɛwɔ hɔ kama. Yes na no nti yɛnhwɛ current of Fortune Thursday na oba current of Fortune Thursday no so a same na abɛhyehyɛ ɛde aman. Okay, nti oba ha obeto 58 no ɛwɔ ha ɛde mai owie no ma single 9 no owie pɛ no ma single 2 at first box, owie no ma single 3 at second box position, owie single 5. So oto 5 wie pɛ no obeto 57.57, owie no ma 62 at first box winning. So nti nkyɛ sɛ owie dia ɔse yɛmfa event no nkodi pay me no way 26, 50 and 34 no etwa ɛwɔ hɔ kama. Good. Yɛmhwɛ second setup no nso ni ɛno nso ɛyɛ transfer from national hɔ abiom event number 609 ɛno nso to 67. Owie no ma 15.78, owie ma single 3.29, owie 25 no asɛe 51, owie 57.57, owie pɛ ɛna ɔbɛto 19.19 ɛde amaye ɛwɔ ha kama. Nti ɛno nso so owie a yɛmfa event nkodi. Nti wɔ event yi so nso bɛba na yɛ 50 no na wɔsa demo hɔ. Na ha mepɛ sɛ yɛde 50 no twa 66. Pɛ sɛ yɛde twa 66 ɛwɔ hɔ kama. Nso good. Ɛno nso woba current na sei no ɔbɛhyehyɛ no wɔto 67 no ɛde maaye ɛwɔ ha kama. Sorry, 67 or here. Okay, so 67, sorry, we know 78.15, 78.15, we know my single 3.29, single 3.29, good, we single 3.29 pay, and we try 25.25, we are normal 57, we are normal 19, so until obeto 25 and was 51 hour machine. Nti saa pepe na ohyehyɛ no aha nso ɛde maaye.
good. Tie per me event na yɛyi 50/6 nso atwa no best $2 ɛwɔ so. Anaasɛ wopɛ best 3 nso wɔ so a 21/6 nso wei number encounter na wode atwa 50 no as a banker no ɛwɔ hɔ. Yes, nti sei na ɛbɛnya for the full game no. So once 50 na ɛda both event so nti ɛba bɛnya 9 numbers per mu na yɛyi best 5 na akɔfo yɛ 2 yɛ best 3 na akɔfo yɛ $2 which is 50/26 na afei 50 ahoɔden wɔ hɔ abɛtumi de akɔ against 1 to 90 kama. Yes, na waba afie na yɛtwa ama wo kama. Mesɛ wodi ntɛmpa no so no wo nsa ɛbɛka wo sika 30% commission. Yes, wodi 1 cedi a ɛyɛ 200 cedis, wodi 5 cedis a ɛyɛ 1000 Ghana cedis. Yes, na mesɛ ntɛmpa no so 10 cedis ɛyɛ 2000. So akatua no nso deɛ ntɛmpa no so no na wo nsa aka wo sika. So Gyaman wode wo ho twerɛ ni a ɔmpa nhwe da. Na menka ho ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Bye bye.